Sɛdeɛ ye kano nie. Sɛdeɛ ye kano nie. Obujafo, Martin. Ya ahenewa. Boaz. Obenyi. And then me person me chiao. Sana anka me weni. But chiamin chiano. Was then just one day they say they aka. Ntime ba ya o se Boaz ndo po a. No po aka we. La febe. Is it ayo wa dem do ayo baba o. Ayo wa ya na eza aka dimuna ya. Ntizire konkoma no media garo. In fact ma Boaz ajiwa tum se de we konkoma ni. Me bro konkoma din. Mate. Mebro konkoma. Me teni mu edu pa. Yes. No we me die benyin jom. Konkoma ni ndie. Konkoma benyin jom. Boaz in the Bible. Benyin jom. Do onima de kura na de che won nsam. Yam kwa boy. Ano pe de ni usua. Wa kire mba ko de da yam pe ni. Akura. Na no na ye ka asem bi. Me bisa se untrue akan kasam. Se na ye ka no. Untruth ye asema enim. Untruth asema enim. Truth anase nukure enim. Enkyerɛ sɛ onipa kono asine bo sɛ otwadro. Ebia na tesa, ebia na ntesa. Na emom no ne enim sɛ untruth. Meye ntem de asoso sɛ lie de nkontobo ne nada wa hyeda da. He lied to me to run away from work. Otwa nkontompo kyerɛ ma monya kwan adwane afiri adwuma mu akɔ. Ena untruth no me bisa ne se wo de ba ko ka ba ko ho aya he no se ye miensa e bi kura no onim. The statement is not true. Asem no nye no kure. Na emom no lie de ye nkontompo e na da eni da wa sheda. Yento aso. Obi bisa me kopa na me nim da. Kopa akan kasam. O kopa fagudie kopa ye kobre. Boga kupali obahwere na egugu ne nsane ne kombe bi Na chaka fe o de ona chaka ye kobre. Okay. Na silver ye dwete o kai se osmafo petro petro ni osmafo no ba kon nam no ena obi se bubuafo no osre na de no se sika na dwete na minie mesre awurade di mu se sore na nante I'm sorry, dwete silver, gold and silver have I none, but in the name of the Lord I command you to rise up and walk. Akra de atwato aluminium eno so e pass we bisa aluminium ho enya silver o zije ani kwazimu ntie ni aluminium nya silver. Okay, I say kofa silver mbra ne ye no aduane ewo mu silver what this silver be sija so say onu aduane wo na je say o sika pa. Silver is expensive. Bebre ne kura kokoyo ba ho ade silver ring in water. Silver is senya. Aluminium is senya. Senya. Ekwapen fo kan senya. Just mate senya chensen da. Senya chensen. Medical catcher was silver dwete. Silver dwete na ni nyina ye chenchen. Wa hwe silver ring na she onsase no. Unse fita sa. Ena senya nso ye fita de confusion. Ni aye no amu aduane no senya. Ni ere she ye nsase kawa no dwete. Nobody will cook in a silver utensil. It is too expensive. Okay. CJ ebreni ho nti mayemfa kakra yi esia sɛdeɛ ye kano ni. Sɛdeɛ ye kano eni